was sick. As I say, in I am here. Say, yes, it will be be. And then, some women to one day, I didn't know I can't possible. And it's about the same. Now, we have a baby. And the Sunday, Yabama, ye dear, the Yabama, and Yakantino. Now I go because we are so come. Now, so you know, Sabaya, Yamama, one, and bread. And so at GIA. And it's where the best and you want one fine check. Now, enter the best as and do no solo. A year, Nana will be a war from National. And then the Columbus of Four, you made a seat, a year one national. And then I couldn't penny for what bedroom in a better nasi. Now, after you away from my Munadi Ogano, Yawusumia Sunny one year ago. And then one was about to have Mr. Susuma won't be. Now, I will 4 years and I want to hear. Now, Sabukoto, a year for the 10 times. Now, we have to be over. And to the Paswana Fasadi, Fatu and him, Nabiana Kama, Sadia Peniaka, one says, I want you to do those so poor. I'm on a yet and Tessa Bremda, one has our punch in Jinty, and that's one I do. Nemo, Miss Rao, a man before man, the Nigna or dog, and then Sabaya Asante, and I found to my fair friend, and the young women. And the morning, now, the same number when we baby I want to know. Possibly two and it was I guess no be after say, hey, auntie, you who not to do maybe as I know when I say I don't know be to go to one. I have to get the Diana to go to Mr. Possibly two and him never be a Yakamaka. And to be as a Macano, Yabashasi, and then maybe DJ Cassie, I was at home. What did he be a saber to video from? Now, and they would you grow and I'm watching Yado. Mess so much you made your data. Now, after 1 hour, which you don't win up a dra, my dad won't win up yesterday. I'm a young woman. I don't tell you, Pastor. Madam, I say, I'm a crab and I don't want crab and receipt. Tell no more. Sabre, Yede, a mamre, any money, I bought a battery, and then I was so. Yamamuna, a crab and yado. Was it? Mummy, and you want to call.
afei mu nyinaa mo de mo tam ababom awo eye Columbus, Ohio. Acona, Asante, the whole North America, Toronto, Montreal, Engina so awo Broadway. Yama mu nyinaa kwa ba nya do mo kwa ba bisi. Sade e mi nya kwase ama kokan ne mesra mo. Mu nyinaa mo Asante ba bi ye fa e de bewura mo no. Na mo nya krado. Columbus, esansa mo ana mo ye host ntino. Wasa na na obiri ya mo afanta frem. Wono wa pamfo. Mo di kan abatrase. Ansana eye enuanom a etoato aso te se eye Connecticut, Baltimore, and afei eye Worcester, Charlotte, Cincinnati, Denver, Houston, Dallas, California, and Chicago, and Toronto, New York. Now we must so ato aso na bibia aye kama everything any bia kwanso mesramo sare ye to kase eto nkra eye die kwa na nana mu nyina enko ekire honom emaye na afei eye nana no matamponya Columbus, Ohio, Emramatras, Nabibia, and Kama, Papa. What is Pietum, Abraham, Gusu, Awaka, Yama, Maker, and Anon.
Therefore,
Asante.
Sabri, again another match on Punya. I will feed them when you know. And Benisi, Casado away from Swampem, and if you mother, Abuahrewa was here at the Fenty and what day, and when young one of Mamma saw. I said, you know, some Peniaca told him, say, I want to pepper quiet in order to see Sabia Gusabia Yado. Near young at the end, and animal yap to her. And then my young so ye be at Wasso. And unti and a nay, Yagi, I get ready. And unti Magina, a year Asante for our Columbus. Nana Obri Yaboa Phantom Frame. Asuna Nana, Nana, and nay, you may be about a year the crew you. Na Magina mu ama mungina akwaba. Na me mama kwaba sa anso so free ne so a. Na me de ko eye Acona. Eye titreni a wada no. Meka ne say Acona president. Na wono kro ya anso so ane Cincinnati, Ohio. Asante fo hene a wo ho. A ye frɛ no Nana Adu Opoku Onyame Akwa. Na sabre eye Acona Asante Yeni adu asusuma yesu ye to aprango maso yeni mokoye no adwane kotokwa ye fiti koti ane ho ba afie mu prekese jama adu na nanom a ye de amamra ne amane asie tumpan na ye bo ye dini asabia kusabia nyaado na ye pese eye ye na nanom ene amamra a ene ewo ho enti ane ye ma ya ba wo produe yi na asabia kusabia nyaado Anything, any Montreal, any Toronto, for you know, and you put it. Maybe not say to make you so high, Asante Day. Now, Mamma Muna, Apaba, Mapaba, Yato, Mapaba, Lisi, Mapaba, good on top, Mapaba, a piano, it's a Peniaca to almost say, I am fortunate, a bit of the Yanchi. Now, Sunday, I will say, and but they say, Sunday, about the same way, or Baba told him to meet, and I am about to free. And until a day, Yankopon, I have walked for Ama, a year or two for Abram. Ah, you are Sitria. You might get to say, once you are the new young, and that's something you will do. Yeah. Every day is Yama, they are see another year. Now that I got that this is where I know. Why I made every day and I'm going away and some point, and I said, I put the yard. That's what you and some saw any room. Now, I say, yeah, say, Asante Endra, I will be Manso, and the Yaya, and your money, and we see a bad sayer. Now, I want to have some of and yet I said, Tom, the bill, and Asante, or what I say, I'm a fool, and the young I'm ready to say, Yamama is together, Yamama Effect, Yamama Chaya, and Yamama Chaya Piano, or you go, break you, Asuna. Ana afe asachi ana wana wakeka munyina na yada ya so edi ene timi na sa ya so ema adesie ne na na munyina akwa me makwa ba nyado se de midi ka kan he no ene ye sise ya ebu aposo esa sa empelise akofo kase na di tuba na sa de ebu se de nyado sa wo da so de somebody na sa de ye no se ye na ni apre ye fa so se ne babo a wo bru na nim ene ti aba de se ya yẹni apisa kọdọ efisẹ yẹ bọ ni sẹyin wa ne yà ká yẹn nana mu a ọbọ ọpájú wọn wọn bẹ yẹ bie na ẹnẹ yẹ ato aso ẹni tí edu sẹ yẹ pẹni si na yẹ du sẹ di a ne yẹ du amanfo so ne yà ká nana no ẹni tí mẹnyina sáà yẹ so ama mu nyinaa akọ aba bẹẹbi ẹdure ẹyẹ otunfo abẹpọn a wọwọ fìdí ẹni mu ẹbẹ bọ anan na nana no aba abẹtena se na afẹ edwuma die no yẹ ti bi ẹdi asesẹ so. Onyame yɛ yadom ɛma ɛdɛ ɛyɛ otumfoɔ aboafoɔ hwɛ ɛwɔ ha ɛyɛ nana ɔsɛe ade man bɛwua ɛyɛ bɔnsifɔ wɔno ɛwɔ fidua yi mu saa ara soso ɛna ɛyɛ bɔrema ɔsɛe bɛdo otumfoɔ kyerɛ mam sɛ hwere ɛno soso ɛwɔ fidua yi mu ɛno nti mesrɛ ɛdedie mu ada mesrɛ sɛ organizer ɛyɛ nana no atena nkonnwa wɔbɔbɔ ne kyidɔm ɛne nananom nyinaa ba no wɔtumi ayɛ wɔn nneɛma nkradoa mesrɛ wada wɔbɔdra na ma me nsa nka
was it Suma and many? That's how we are saying, and I'm not too yet, and I make my swap. Because I saw a woman and then you may when I met you move now I must have you watch yummy. When I'm sorry, swap. I'm a Mamuna, Aqua, and Yadum, very see. And if your mother, and who's the organizer, I have traveled. I see, final to us here, and mommy. Now, a young Acona, Sumapa.
Seramada, Sabri, Mobaka said, see, announcement. Still, I'm not sure to be one of our nationals here. Automatically, I'm an Atlantic with 2 4 and as happened that was after 1 hour. It was never in your mother. You're sorry. I did your answer. Now, say, say, and if you say you were back, am I and I can't put it sorry, I was saying, I was happy,
na mama makwaba na sabre se bitwamani ehwe nananom ana mebo me mu ase na magina eye nana obri yebo afentan frem eye Asante fo nyina wo Columbus na enei yasese dwumadi a ye frɛ no Acona Asante Day na ebepie mu e Columbus Ohio ene sei nananom ambanya ka to wonom sasabia busabia nyado di onim to ne ade ne gina eya atwene ponso eno nti ene ya fra me nanam wachi yi adom ene ne Acona secretariat a one of America eyi me se ene kasa dwumadie a eya chiamedie wo dwumadie mu nyina no me na me ni animu na me nkasa na ambanya ka to wonom sasabia busabia nyado esansa betre free form na course nti na wo se me bomi mu ase na me gina eye nananom a enei mobo esato ho na ye beduru akwantuo mu na ye pani aka to ho no sasabia kusabia nyado se wo ma wo wura fi kuro mo hina banya wo yira wa dabo asenti ye ma ye wura mfi ba bia ye fre na ye de amamra ne amane aba aboso na sabre mo nso so maboa ye na eduru dwumadi atise ya ye to nsafra mo amunyi ye yipamu na mo de wose ye oyo na mo nso so mo betena ye wura na mu na me bomi mu ase a na ne mama eye barima osai kojo a wotoso bienu otumfo amam sehene na afi eye nana otikoji abo anso so akwaba na nana bosompra a oye otumfo bosompra
hene enso so akwa na ene die kwan so masama eye ye ne ankasa aboafo hene eye nana bafo ewu enso so akwa banyado ene sai nana no se die nyina enim no ene dwumadie eye asante sabaya ya mamra ne ya mane ebefa ne tuma pefra na yatimi adaye yetiri mupo yensesede ene ne akona etimi asesede ama eye nananom atrankonwa ewo emmia kuro ahodoba yebaba se edumiansa ene yegyina yagitwi agetrede na yaba behia mu ewo Columbus megyina woni nyina na mu na mama kwa banyado mmakwa baabisi krobia Asante kotoko na nanom mo fitikoti ana mo ba afie mu kwanti fiji abo na nanom mirikisi na na sabe yedemudia susuma yesu moto apramama so megyina na nanom nyina na mu na mama mo ne ha na madamase se ya ton safra mo na mo so mo de wose aye oyo ade die kwan so ebere sem no yebeyi ye ya chia mehere na obema na nanom akwa abasa de amamre ne amanete esanse mpanisi de na wan fa nto a efrito sanso so na twene mu da ha ye monchen enenti memamu nyina akwa aba na se me wie na me de badia na eye adehia enei yabodwa na ye nyina yetime de wose aye oyo na yababo ahia mu ahanom ene sei eye Acona Asante de enenei yehunu se de yehunu na ye kasa Asante da ene sei chapter bia na se ekuo bia awo ne bro no so na eseseye eduru kwasiada anwumre nonkono na yakọ eye Acona life na de ye nyina ye sebe akwantua ye wo mu yama ye wura mfi ye nchi na afa ye mansusu a ye wo nkrodua yi mu asusu behunu ba bia ye fire na empani sesabia brusabia nyado enkokura to sa ekomrante adiem na ye nyina ye nim se ebire bi beduru na ye asusu ye bakwanse edo na wan ne de akirija no eno ti na wasa ye asusu ye timi boye homene so na krodua yi mu ye ma ene ye nananom a ewo krodua yi mu ehunu na ene ba nyina asusu ewie mu edi pepepe eno ti ana ye dwumadi a eti sei pepepe eno ti memamu nyina akwa aba eba eye Acona Asante de dwumadi afe nananom abempon atrasie ye de dwumadie no eba aba be hyehyso na ansa na kura no eye nana adu opoku nyame akoa a wono ene ye Cincinnati Ohio Asantefo ehene wono kuro ya nsoso ena eye titrani ma Acona as president na wone ne hema ena ewa ha nana abena obiya kisitiwa afei eye nana kankam sa akode eye Asantefo hene a wono soso awo Connecticut wono soso awo fidua yi mu nana ade bafo eye Asantefo hene a wo Chicago wone ne hema ade wo fidua yi mu nana ade munukum Houston Asantefo hene wono soso ade ne hema nana amasewa akoto sikansio wono soso awo fidua yi mu nana emframa jebi okuji aman abebio Asantefo hene a wo Dallas wono soso awo ha Sara soso ana nana kwabena sika na awoye Asantefo hene eye Denver wono soso ene ne hema ena ewo fidua yi mu nana atakra amaniampon se eye New York Asantefo hene wono so ene ne hema ewo fidua yi mu Sara soso ena eye Professor Dr. Nana Adusai Danso abi wono ene Asantefo hene a wowo eye Charlotte North Carolina wono ne hema Nana Freeman Hotel Nana Kwadwo Ampesa eye Asantefo hene a wowo eye Baltimore Sara soso na Nana Ayaboa Asantefo hene a wowo California wone eye Nana Amankwa nebusu apanyini ewo fidua yi mu Nana Osei Tutu eye Asantefo hene a wowo Montreal wono so ene ne hema Nana Brope asotia Amankwa etia eye Asantefo hene ewo Worcester Nana ya owusuwa eye Toronto Asantefo ehema ne hene atia ne nachi bibinti ekọ ye man Ghana mu ene ti wone eye Nana Amankwa akwaten
Osman Kwahe efi Toronto wono so ewo fidua mu baby ya drei eye nananom a mebubo mu din nyine yenyina nim se yewura nsia na mu abrempon abetenase se de yenyina nim se yewura tenase a aman hina ya tenase abodwa nyina ebe sore na ya bebu emu ase e kwa ya ntoma na yeduru honom a ya ma yewura atenase ene akwa aba wo yesa awia na wokọ enoti meye ne wokọ na mefra na uduru hanom a ene die mu ada ba bia wote enti wokọ ha wontoma na wabo mu ase na wamo makwa aba na ye koye nim enti di dikan eye Connecticut nana kankam sa akode ene dikan akoze fanyom to ase ma me kakra bi Connecticut Asante for hene no otoso Baltimore nana kwajo aponsa Baltimore wona wo hema so hema ba ya na woni ni bienu Baltimore Worcester Nana Brobe Asotia Amankwetia Worcester Asante for hene wanono oba no akọ ha wontoma Worcester no Nana Asotia Amankwetia your twaso Charlotte Professor Doctor Edusei Danso Abiel Charlotte, North Carolina. Professor Doctor Nana Edusei Danso Abiel no. Wadana hema Fremont Etio. Otoso Cincinnati. Nana Houston and Abbey Houston Nana Adem Munokrom Houston
mine up with you, no. California. Afei, ono obusu apanyini. California, obusu apanyini nana. Ama kwa ten. Eye California nana. Kuna mai. Eni California for Asante for him. Are no obusu apanyini. Nana. Ama kwa ten no. Chicago, Nana Adeba for Asante for our Chicago. One of him, Nana, if you drew one. Chicago, no, no. Toronto Sabre and Everman, Otunfo Abrepon, Aquaba, Toronto, Madame Roma, Toronto for a year. Nana ya Owusuwa, and then Nana Meka Quatin. Sabre, Wabema Aquabe, Afe, and New York. Nana Atakra, Ameniampo. On any hema, Nana Atakra, Ameniampo. Asante for him, oh New York. One and Nana agree for me, Nehema.
Agreto. I'm in here now. More nyado. Say I'm a papa nyado. Yeah, then I will be a walk. Say I want ama eye nananom akwa ba wie afei obi a wo ha bia ebema ne muso ene die kwan so uduru ha na wakwa ha wontoma na wama eye nananom abrempon akwa ba enti mesra wa ne die mu ada ayemfo ketewa ne nyina ne adehye wa ha ene die kwan so na ni eko so nyina no eye se nananom ene ahemafo no enka atrankonwa aka nyina akwanya ene se mone mojita afo ene momanfo ema muso monto santen enti ni ye shaase a ya de be free ya Columbus ene Toronto from say mo na modika asenti no modika basa no a o mo banana afi mo am wo sei na mato aso na afi adehye wa ha na mato aso na wo mo ha na mato aso enti mesra mo ani die mo ada Toronto mani nsamo muni a Columbus fo esa so die na Toronto fo ani die mo ada mo na ma atranko janketo na ma adehye monto santen enko sa o mo ko na no eba no na moto aso ebre nti na mu nyina ma ba be ma eye otumfo abrempon akwa aba uduru ha na wakwa ha wontoma na aye fefefe kama
aso saa mame. Montoaso sa mame adehye Montoaso sa Esramo apei Omoso Ebema Eye Otu fọdụ pọn very much ekojo awọtọ sumi enu sema me say here no na bo sompra Nana Bafo engine Yabo
ayo na sabre eye otumfo abrempon etena gwam se opamso ensi anamufo na yanyina yatimi abema wo mu akwaba nananom ejamfo ene adofo ayehia mu eye Asante of Columbus president ene eye Mr. Daniel Echampo afei mejina eye executive wada ekweya no ama munyina akwaba makwaba nya adom makwaba wisi se de bidika kan ye no sabia bru sabia nya ado empani sin tafrentafre ne nchi adodo nti ana ye nsamo emfunwi na ye pa ye behunu so nti ne ye kyekere boa na sade ye nananom aye bi ato ho no ye sitire ni tire nka ne nkasa montensufuo mefa nkodi na sade ye nyina anim no empani sin susan ho ya no ye subonten de hye eno nti eduru ba bia na ahemfu kyinye ebi de da bia ti asase su wiase ye ba ye nyina ya amada koro ebi be kwa ajabi eno nti ye nyina ye nim se ye bibi mem ne Asante mem ahemfu kyinye no bi de da bia chi eno nti na nei ye ne ankasa ye de hye obrempon ene ye di dwumadi atisi ya to nsafra no a wanyi ayipaimu aye barima osai kwadwo a wotoso mienu otumfo mam sehene eno no wo ba enye ono nko efrise empanisi wo ho no makora ento no boa efrise ebia no ofri dudom na empani aka to ono sesa bia ko sabia nyado aboa ne ntakra na ma no ho ye fe eno nti wo ba wone wono akasa na boafo hene eye nana okoje aboa afei eye Acona Dr. Dia ene wona waka bie wom no kire buna ye hwe esanse mpani se de wo shapatia wona kire buna ye hwe nti no wonko awo nante a enyeye esanse mpani aka to wona se kwanso sam de nti ena ato ntasie tuntu ani ana abo ankawa waba befa baby ye dre eye Asante Day gina homa eye Asante Council e won North America ene ti wo ye da wubo ene ye niam ana ene nam atitintan no so ye de to kase efa awiemu a na ya to din eye Acona Asante Day na medical padwumadie ho ntoma ama sabe etitiri ni ani ntina wo waso no wani na ene mema wo nasonsie na ya to nsafra mo ba ye enkuro ahodo ene ahemfo ne ahema eba ye nyina da yama mo nyina akwa aba na etedie nyina anim no ba bia ye drei aye ye kente na ne dance eba be twaso ye be bokiti nananom eba be danda wo empanisi eni engineer epurusio yesu so a ye ahem ba bia drei ye nyina ye nim se dwumadie esi Columbus metri so na ade ba ko a ye nyina ye hye ne so empani se abobo anu adwemfa ene nchi adodo ene nam ene nti ba bia ye drei ese ne katrama odada nkrom na yete den chemfrefu finchemfrefu won furu ya ba ko na minimu chienti wodidi ana wofo ama me ne wanse na ye anantuo na sabe mpanisi so obi ani so chewo a ne ni suo do so chewo afonkasia so so gina wanim na sa woma na ni tsana ni ntowa ene ntasuso bire be ne wote ene ti ba bia ye dre eye na nanu matena konwa eka bie wom na ye de amamre ne amane abo aboso ne abotiri na ye da ya amamre di na ya ha amane manyina awiemu die ba bia dre me ni DJ Casti ana AD Jumadie no Steven Multimedia ye da fidin tantan so e Facebook and YouTube live when I went to me amanyina happy na ene Jumadie me di ho chia me ye fra me nana buache yado me ana me di kasabebo nyansa
nyansa mu dɔre ɛkasa ɛsan sɛ obi ntimi nkyane me ho nkɔnkɔfa nkyɛ fraw ma yɛ sabe atwemanwa biagya de hyia ɔfe nanane me ɛhyia bra nanane me agogo abra nanane me ɛno nti yɛde nyansa ne kasa do so pua aboma betire a meda apakan mu ɛno nti ma yɛ mpɔmpɔ wotu metwa a wotu kusituo ɛyɛ wɔ sono a makyiri ni aboa sabia buru sabia nyaado meda kodoɔ mu a yɛdi mi ade nkyekye ɛno nti sɛ mebɔ mu ase kyerɛ me nananom a na ma no a sabe ɛtwetwe ɛyɛ ɛnwompa ɛne nsɛmpɔlo a ɛɛdɛ ɛte sɛ kwaku nsuo ɛtwe ne pono de bɔn ɛyɛ nsuo na ma no asɛm ayɛ te sɛ ɛwɔ ɛne nufu suo na saa abere ayɛ sɛ ntunkum a ɛna taa abere yɛ a adehyeɛ ɛpɛ bia no akatakyiwa a yɛfa me a me ne adehyeɛ ɛna bɔ dwa me na n'adwumadi medi ho kyea me mema mo nyinaa kɔ abɛnya ado mema mo nyinaa kɔ abɛwisi mema mo nyinaa kɔ abɛkudɔntɔ mema mo nyinaa kɔ abɛnya ama daase berɛ nananom wɔse adeɛ yɛ nananom mo nyinaa mo ka bi a ɛwɔ mu mmiriki si nananom a yɛpusu mu a na yɛpusu nonum na yɛte ne kankan akwae gyaa me nananom a yɛde apraboɔ gye mo taataa mmiriki si a yɛntumi nɔ na mpanin si yɛfɛ ne ɛyɛ nsamampɔ kwantin figi aboɔ kwantin figi nsini a saa bere yi yama asante ahonhono na ato tese ɛwɔ nkuronkuro so na ɛnɛ yi yɛ nana ɔpemsoɔ abɛbio otumfoɔ wɔte bia yɛ ne nsi a na mu ɛde ma yɛ yɛbɛbɔ kete na yɛdaadaa yɛn ho yɛn nyinaa yɛnim aboa kɔtɔkɔ ɔsɛ bɔnkye ne nwe ɛnibrɛ ba a no wɔ woso no no wɔ tupia ɛno nti yɛse asante yɛyɛ sakate kampo bi wo peteɛ no ne yɛ susɔ mbɛbɛ yɛyɛ mpempem a wokum apem a na apem bɛba yɛne yɛde sante ɛtumi de kɔ adimfra kɔdi ntɛmɛ na yɛdi nkonimdie ɛde bɛbɔ ma nhyia sɛ apia ɛno nti yɛyɛ dodoɔ biribi a sɛbia buru sɛbia nyaado ewiase afa na nyinaa yɛwɔ baabia nananom yɛda masɛ nyaado ɛmo akɔ aba agwasie saa bere ma kete ensu mu nansa na no mesra mo obi bɛkusa sɛ mepɛ nsuo no mu a mɛdɛ mɛnya bi mepɛ sɛ m'ani so gu nsuo a ɛno nso so wohwɛ baabi a tv anim bɔ yi a yɛde wɔ baa baako bɛrima baako na yɛde light abɔ na paa baa yi yɛbɛkyerɛ yɛ bɔberɛ yɛbɛkyerɛ yɛ mamere na yɛwie a ɛyɛ akona ɛne nananom yɛda yɛtiri mu bɔ deɛ na yɛ nisuo ɛne deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ɛde ma asante ɛfa no ntoma pɛfira bɔɔ hɔ nsuo a yɛturu ɛkwan ahodoɔ a yɛpɛ sɛ yɛboa na afei ɛyɛ bɔmfa anɔkye ayɛ asabe a yɛwura wɔsopɔ renovate deɛ yɛayɛ aduro ɛne deɛ wɔsɛ wo sɛ ekuro bi mu a wotumi bɔ wɔde sa no wɔkɔ soɔ na deɛ mɛwerɛ werɛ mu deɛ yɛde bɛto bɛdwase na sesei deɛ meretwa me ho na mabɛyi na deɛ wɔsɛ mo akɔ wadawroma mesrɛ wada ɛyɛ kente dance ne deɛ yɛyɛ amammerɛ sima bɛɛ sɛ edunum ama nananom adaada wɔn ho asa kete ɛne adoa sɛ kyerɛ nana wɔ ha aduana nana wɔ ha ɔyɔkoɔ nana wɔ ha asono nana wɔ ha berɛtuo nana wɔ ha asɛkyiri nana wɔ ha sɛ yɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛkɔ ɛno nti saa bere yɛyɛ mu yɛhyehyɛ na yɛnkɔ ɛnam ase Yes, we can't have no so. You know, they have my. Say a event. No one could do all like this. So, yes, by the time I will be with you, now coming out, if you are using a Toyota van, please go and check your light is on.
mo adehye ma mo nkwaso damasianyado damasianyama baby edrei I was Asante of Columbus the president MIA in the opening remarks aye broni kasemu no me de ba me die mu a na I was oma aye akwaba ensemfua ene ne hyehyɛ wode egu apono so ema ene dwumadi owie pɛ na afei aye yene akasa yetutuani a woda aye Acona ehwe ne ma nyina so ano aye Professor Dua the president of Asante Council Professor Dua and so ebekasa ebusia for sabre mo ma yefa ensemble enhia aye Mr. Daniel example Asante president of Columbus, Ohio. Bonsam Kasiepa. Bonsam to be a host. It's not easy, Bonsam Papa. Bonsam. No. And I don't know what you want to so. And you know what I was saying, and I don't know I'm free. In Kro in Abaye, Yabamunina Makwaba, Sonko, Oba Columbus, Ohio. Hey, DJ, say, yeah, hosting program. We are really honored. The end to know, I see. It will be say one spend some time, and the music and be Mobile has a mobile, and you say it takes a lot and a lot of sacrifice, and I'm waiting with the idea. It must say a 3-day program, and right there is here, and then they get to us. Number was China a dinner dance. It's also beer, Mamma Ray, Munina, Mumra, Nayan, and Nayan starting because not is also. But China, they are sure we say the best starting 8 pepe. Say the Beya, he makes my program, I'm like Macama, yet me as I be a Hamana. It's the American and say, you must say, so be a come by. So, now say is coming to a patch of Hanma. And no market in I be sure our home, Koha, or maybe no master will come back. Or China 8 yes, our Hasi. We patch all, number watch, no beer, Sabra, Yanya, and my every fair for the Munina Master, and now it's out of Massy Bree. Ohio President, Yami Star with us, Papa. Baby, I dream. And then I'm a double. I have friend Delba and Kitty dance. Senason Sasunti, President Akase, one or any Asante Columbus, President. You win a star. Nafi, Acona, and so to train the Brunibeka as a president, and so Ebekasa. Now, a yo be say. Nana Edu Opoku Nyame Akwa Wanukroya and Asaya Cincinnati Asante for Ehre Fansamboka Seba Vesiana Abraham also you will not tell me them say not yo, I'm dancing. I'm a cover. Here, okay. So you want them to do what's when I have for it. See a chance of frame when you are about time when you are
It was a bit so to them and upon one come. And was to see me, I guess, some of us and to my work, not make out to one, or more than a different form with the master. I feel, the poor San Marco, as a young man, say a few from Mafino, when you are some of the fair. The woman said that one can try to have here, and so Pitipita Cabin and Mama, so Miss Permanent, Abraham, Ayaboko. Jamino, as I see, get the woman as here to us from Munam or double doom, make my day, get my tumpon. I'm said the entire one, I put tires and the boy can boom, you put it and say, you never to my camp boom, never be that was to mine. And there's open so anyway now. And Tim said, maybe I come on, when you say, what a plot or what did my cousin? I ain't no yes, shares with my boy, that way hospital, that's what took when we young. I've been to know, and himself for hospital. How about you and so young one? There was so I did be a come on, a crabby. You cry over and yes, you want the Baba said, when I'm Madio, of course, we didn't suppose I want to sound more. And the Minion said, what you have read on air continue, then can see, yes, someone said, we can't know those long paying, you know, may not come home, said a bit of my gas and mine, not as to mine at my tumpon. You will, but that's me will be, Yamisha Santa Mine. Baby, a dream, Benisi could be man campy. Aye, Otumfo Aboafo hene Nana Osei Ajamai Ono and Asabri. Yo, abusiafo me de maside brinse Madie Cassia, a demonisui, Ututu Maniana, Mofre me, say, Memra, and become Hona, Yeni Asante Day. Ibia Elco Fefe, Ibai Mahum, the beer coffee fefe. Inti Adiaba Cope and Message Sisubi. Na Acona president, Onyamiakwa, and Napopo di Kanka say, Utumfo project Cassia is in Suno Aye Menshia Hospital remodeling. Na Mekase Acona for Aye meeting maybe and what the bit so Emma Rishimu say. Mwa mabayiri mwa na majije bibi kakra na mudi akopwa saa adwumadie no amni akoma afo penifo so di komo kyerɛ sɛ de na napoku kae no wo mu kusua kyerɛ sɛ wo majije bia de meka ne sɛ mo a enya ndum so ana sɛ wo mu nya fa mo de enko srɛ mo ara mo mamodia na mo fa osi anyi woyo na Kumasi hospital no at the home yin and Kumasi at the home Agana phone will be trim every and cry the snap of family and that's what free family the snap of baby to be big canwa. But them women a year swa Montana Krum has say nothing. Oko Ghana na bibi ato ne de oko Fanochi hospital na akwa na empakura wunye bi na so mesra mo ara moma modia na moma ne nyemo semihia na eno so ebema ye na otumfo so hu ne se eku a matetete wo amanono no eho wo mfaso ma no ye wo ka kire mo anu medamase bebre Mono Nana Akasewi Afe, I was a Utumfo Mam saying, and so Ekasa. And on Ekasa Catro, it's as a Benin Benigaria now in Shiasa. And you'll be answered, a Yabarima or say, could you out or so, you know, Utumfo, Mam say, and no.
Sadia Utu Fosia Nemokan. Also, all bad. Utu Fosso the Chia Mayina or Chat Nanano, a Bushia walk. America had here on Fanning Chiama Ubia. Osebra Professor Dua Obesere said Oma Naman saying man 242 and also on the Acona and Quan dear Obanama into 240 man by also Bedica that global president in was such shading a woman a court of FF. So 240 said, now this year, I'm going to Okroma. Or say, Adia, or 240 say, in Cracassia bar over my end. Say, Adia, or try and Kaboom, and Kaboom. Was this a new free war? Says a Sabia Blue, or be creatures or quackun. Nina, I had this young name Cosso. Say, no answer or yes, then is all. I say, 2 days, dear, then you so panic of for another hospital. Every other like a son of kind. Say, I do dear, I did a piano pa. Say, 2 for upper home to ma. Ama, or the outdoor, I'm sending a cloud be on for more. I say, no one on a card, I say, come for not dear, a home will be a. What is a do Pahua was there? Says a Oba Hosa or Doctor CIA actually. When we had trousers are the engine and for auto and in Kabu. I don't know what say. We yet to me, we are coming. And we here. See Asante dear. Say Bassa. Ye one ni pere, the Basana and Papa Muneba, Asante one ni pere pa. I said there, and Asante that you didn't hear. And children, ye culture. Eya Asante amaniye yedi awa bebere esua na Asante amaniye esua nwie etise school e bia esua de foforo enti mum ye yira nyanka mum nye mfensua Asante culture no a sese yedi awa mana ne akra ya dia tuma ye bie no atise Ghana Parce que c'est digne chino dans un cabo moi masse de wokeya et moi Aussi de okaze dans non yes mummy enchla odo the don't know why etiminya wie bi say the Nana Poku, the president of Acona, Obeka, he said, Yakodia Sas.
adeɛ nam so ɔbaeɛ no ɛne ɔte hɛ a wɔde mu die but ɔbaeɛ no kurom a yɛyɛ adeɛ koraa sɛbe wɔde n'aso ato fam atete nsɛm bi bebree ɔse sɛ bɛyɛ nyinaa yɛ baapɛɛdie yɛde a wɔha nyinaa yɛ baapɛɛdie sɛ ɔdɔ ɛne mpuntuo ɛwɔ hɔ a biribiara ne wɔ ɛbɛtumi atete yɛ ntɛm ɔsɛ mum yɛnya ɔdɔ na pɛɛdie ne yɛbaeɛ ɛberɛ a ɔtumfoɔ bɔdwa no ɛm sɛ ɛne ɛteɛ bebree kɔɔ bi nti wɔba no ɔtumfoɔ se ɔdɔ kɛse ɛbɛyi kyerɛ no ɔmfa ho aseda ma yɛn nyinaa na mmom saa ɔdɔ no ɛde yɛn so yɛmfɛ ntena a wɔde ɔwɔ nka kɛse na sɛ yɛku sɛ yɛkorɔ ntɔ akonnwa si w'aso mu a yɛka asɛm a na atena ase obi akonnwa si n'aso mu no sɛbe woka a ɛda da so akyi so ɔbɛsere ɛkyena yɛmboa a kurom ampanimfoɔ ananom a modeda sɛbe aku hodoɔ ano no ɔsrɛ mo yɛmboa a asɛmdɛdɛ bi wura no nti no kɛkyerɛ nyame yɛ adom a ɛbɔ anɔpa no ndu a ɔpɛ sɛ ɔhyia mo nyinaa anɔpa no ndu ano no ohia yɛ nyinaa yɛmmra na ɔne yɛ ɛdi nkɔmmɔ ɔsɛ ɔda obi bi a ɔbaeɛ biara ase ɔda obiara ase na mo ho ayɛ fɛ ɔsɛ wɔhene deɛ adeɛ a ɔgye to mu ekuro a ɔgye to mu ɛne Acona deɛ nana ɛka ane sɛ nkabɔ mu ɔsɛ wɔsrɛ mo nkabɔ mu waka yɛsrɛ mo wɔatwe biara wɔ mu a mommyɛ gyae enti wɔsrɛ mo wɔse kyena na ɔntu dɛmba Columbus mpanimfoɔ monye nadanom a modeda no no ɔsrɛ mo aburu ɛbɔ no ndua nɔpa a ohia wɔ biara moka ho ahemaafoɔ no nso moka ho ɔfa bɛgye bɛdwa
Tell me
was my home so much I did my daddy. That is a papo do. A boo I give you Fernando. And your original music have to go. I do this flow shit. We go.
wɔne mu di asa enti ɛnyɛm a ɛbɛn ɛyɛ nana ɔkogye aboɔ ɛyɛ ɔtumfoɔ aboafoɔ hene ɛna afei ɛyɛ barima a wɔsɛ kɔgye ɔtɔ so mmienu ɔtumfoɔ ma ne sɛ hene ɛna pamfoɔ bae no wɔsɛ wɔne adehyeɛ ɛdi asa kwasi